The step ahead no. Oh okay, anyway deɛ, school no. Nti me ne school no ɛhyɛ fɛn soɔ. Ɛne advert no wobɛnya bi paa. Oh, dabi, ɛyɛ advert just sɛ, see, from the school to the church, ɛna woba koraa na asɔre no wɔ din dada so, wate aseɛ? Okay. Ɛwɔ din dada, nti sɛ obi ɛba a, wosi wɔ William Junction no so, follow the signboard direction mo sɛ hɔ na me signboard si hɔ, nti direction akyerɛw, you just turn of the curve na asɔredan na esi hɔ no. Sɔfo, yɛate wo nkae sɛ sunsum dwuma deɛ, wobɔ ho mmɔden, wote ne tɛ. Meda ase. Ɛm sɛ woka sɛ sunsum adwuma no a, maame nka saa asɛm wei na ɛma atiefoɔ ne adɔfoɔ a ɛhwɛ a like radio no ɛnte aseɛ sɛ yɛka sunsum adwuma a, obi nsɔre kɛkɛ mɛyɛ sunsum adwuma o. Ɛyɛ me maame a ɛwɔ me ne maame, maame mesi sɛ me nana ka nso a, me nana a ɔwɔ me maame maame, ɔno na ɔbɛyɛ sunsum adwuma. Na sunsum adwuma ɔbɛyɛɛ no, ɔhu sɛ ɛfi sɛm nea ɔso takrakyɛ biara ho yɛ ahi na ɛbɛyɛ den sɛ wobɛtumi agye tumi bi afiri me nsam. Ɔhu na me menyɛ 9 months, meyɛ 6 months 2 weeks. Wo sɛ dɛn? Meyɛ 6 months 2 weeks. Wo maame nyinsɛn wo 6 months 2 weeks. No, 2 weeks na ɔde wo o. Yɛ menyɛ 9 months. Sɔfo, woanyɛ complete. Dabi, menyɛ 9 months sɛ me menyɛ 9 months sɛnea ɛwo ebinom 9 months na deɛ, meyɛ premature, menyɛ 9 months. Dabi kora deɛ, ɔyɛ premature. Yeah, maybe yɛ premature sɛnea aka no na according to sources no, na me maame kɔsra me papa ne papa, me grandfather, nti ɛkwan mu na yɛ sɛ ɔpɛ baabi agu nsuo, nti ohu ane sɛ mapie. Ah, wosan de fra dwonso bi na Me ɛbaɛ. na meka kyerɛ no, nti yɛwɔ me to adwaeɛ akyi. My God. Yeah, nti nɛ mepɛ sɛ mekyerɛ nipa nyam a na nipa sua biribi na ɔmu sɛ obi kita tumi bi a ɛnyɛ gye sɛ kɛkɛ so, ade aseɛ. Okay. Nti no maame no bɛyɛ sunsum adwuma. According to that no, na maame wɔ 16 years so wobɛnyɛ wɔn kronkron awɔ wɔn kronkron na ɔno deɛ, ɔnyɛ abosom nkron no, ayɛ abosom 6 na awotwe 2 ampa saa ne yɛbɛwɔ me. Yɛhyɛ wo ho nkɔm. Yeah, nti Nyame adwuma no, yɛwɔ obi a yɛde awo no, ɛne yɛwɔ no yɛ ɔkɔ sua so, ade aseɛ. Sɔfo, gyina hɔ, gyina hɔ. Wo se hwan na ɛbɛhyɛ wo maame nkɔm? Me great great grandmother na ɔno ɛyɛ asɔre a yɛfrɛ m NDCC, Mozama Disco International so, ade aseɛ, na ɔyɛ ɔmo sɔ odiifoɔ paa. Na me maame wɔ 16 years, the young age, ɔno ka sɛ wo ne sunsum aba maame no so, ɔno sɛ wobɛwo wo kronkron na wo kronkron a bɛwo no, wowo no abosom nkron na wobɛwo no abosom 6. On that time no, nti aseɛ a wobɛte ase, sunsum akasa, wobɛde ate aseɛ, nti wabɛnyem abɛwɔ me, meyɛ 6 months 2 weeks. Na you know one funny thing is sɛ yɛbɛwɔ me no, yɛde borɔde aba na ɛkyekyere me ho aa with a certain level bi a m'ani bɛbieɛ. Ɛnyɛ ne na akwara no wo no to ana ngɛngɛ n'ani abie no, ɔpɛ dufuo no ma ɔpɛ banku adi no. Yɛ time no kyɛ sɛ in fact me maame ka na me werɛ ho, me maame ka na me werɛ ho paa. Wɔso ɔbrɛ edu baabi koraa, wɔde koko mɛdidi, wɔde koko gu bɛntoa mu. That time there's no incubator, nti borɔde na wɔde kengya a na anoa na wɔde akyekyere me ho to give me heat to survive. Survive. Nti ɔmo yɛ saa ma yɛtena mountains a me father no mu fi, me father yɛ Kwafimi ne, nti ɔmo tena olumaa ne nkyɛn a ma ɔmo handle me a ma obi nso bɛka sɛ papa wei akwadaa a ɔbɛyɛ nipa kɛseɛ. Nti yɛyɛ saa wie na edu baabi na esi ɔsan ne me ba asɔre fie. Yɛyɛ nature deɛ no wie, esi ebi di asɔre fie. Asɔre fie nso na adiifoɔ baa bi nso ɛhwɛ me a wɔde kuku egu bɛntua mu. Ɔsi Nyame sɛ yɛmfa kuku gu bɛntua mu nsa me because maa no mmie a medidi. Na ɔmo de sa wo? Ɔmo de sa me na ɛsɛ. Anaasɛ ɔmo de fa wɔ num? Dɛbi, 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 ɔmo de sa me, ɔde gu bɛntua mu ne yɛde sa me. My God. Na yɛde sa me wie a, na yɛ sɛ madidi no. Nti sɛ ayɛ na mesua mebɛpeke kakra a mebɛpagye yɛ a meware no, meka kyerɛ Awurade sɛ mempɛ sɛ meba bia bɛyɛ yarefoɔ, mempɛ sɛ meba bia bɛhu nea mehu mefaa mu ne tete me maame so ada ase. Na adeɛ baako a Ghanafoɔ nnim, obi ahyɛ ase nti a na ɔka asɛm bɔne fa nipa ho a ɔnwene ho ne deɛ sɛ ɔka no tra asate na wahwie nsuo agu fam. Ɛmfa ho ne baabi a nsuo no bakɔgu bɛ wobɛka bɛwie, wobɛnya nnɔme wɔ ho. Nti me no, I was born by nature, by the spiritual work. Mankɔsrɛ, menni kyikyɛni. Wonni sɔfo biara? Dabi, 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 menni competitor. Nti me nyama no a meyɛ no, one take time abɛka sɛ meyɛ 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 sɛbe bosomsomni. So ade aseɛ, because nhaban no bi wɔ hɔ a ɛnyɛ me ara mepɛ na mede kɔte. Me great grandmother no ɛba ɛpeke me ɔdaeɛ mu na makɔ na makɔfa, metu kaa na makɔfa na mede aba. Mede ba nso, adeɛ a mede bɛyɛ na ɛbɛyɛ yie. Wade aseɛ, recent me ne me ba baako kɔ nwura mu ɛna yɛpɛ mfɔ ntatea. Ɔhu sɛ ntatea yɛ dan bɔ dua nkɔn mu. Wahu na ɛnyɛ easy sɛ wobɛtumi ayi mmoa no afi soro na wode ɔmo aba. Wade aseɛ, ɛyɛ tɔfa, but yɛwɔ adeɛ a medu nwura mu a mewɔ kasa a meka na ma yɛ sunsuma directions ne baabi wɔ ne sɛ megu red one ne megu red bi a megu nsa ne megu nsa na ma kasa na adeɛ no ayi afi soro na abɛtɔ fam bɔkɔɔ. Baako mmoa no bɛwɔ mu set baako kura mfiri mu. Yɛwɔ bi wɔ hɔ life a mɛtumi de abɛkyerɛ tiefoɔ sɛ nini amoa no wɔ mu. Yɛpagya abɛwo sɛ nini mmoa no wɔ mu ne yɛsa de ahyɛ kotokum back na ɛno wahu yɛde sa obi a wadwo nso kɛtɛ so aa. But yɛn Ghanafoɔ no, yɛnhwɛ saa adeɛ no o. Obi bɛsi social media kasa pɛ ne yɛdi n'akyi so ada sɛ nti no, me no ɛyɛ me dea. Yɛde awo me ɛne yɛde maba asase yi so, nti me nnwuma a meyɛ nyinaa no, wobɛtumi ayɛ against bɛ. Me so deɛ, ɛna Nyame de ama me. Hwɛ, ɛnɛ yɛte wɔ yi Kɔmfo Anakye te ase a, ka wonim sɛ Ghanafoɔ yɛne bɛgye paa. Papapapapa, ka ɔwɔ sikani so sɛ. Yeah, but sama Kɔmfo Anakye hyɛ ase no, nipa tuntum biribi anyɛ yɛ fɛw. Wonim saa nipa tuntum biribi anyɛ papa firi yɛ papa no abere so, firi yɛ nanam abere so. Nipa tuntum biribi yɛ no ayɛ yɛ da. Bɛyie. Wei yɛ bɛyie, wei yɛ se. Hwɛ, maame, nka asɛm nkyerɛ wo. Wɔ nipa bi a wɔsɛ woyɛ sɔfoɔ a wosɛ wonni ani no ah, woyɛ fake a wosɛ wongye sɛ bɛyie wɔ hɔ no. Sɔfoɔ biara wɔ bɛyie, ɛne yɛfrɛ no abɛyie. Wade aseɛ, ɛna Kwasi Buroni nso frɛ no witchcraft. Craft no yɛ adeɛ wode wo nsa ayɛ biribi. Nti me sɛ meyɛ witchcraft a, mɛtumi de me nsa no ɛne sunsum ati me mu no akɔfa nhaban ɛde abɛsɛ nipa yare na sɛ you can create something. Ɛno na buroni twɛ na ɔto ne din witchcraft. Ɛna yɛn nso tuntum, yɛn nso yɛto ne din sɛ obi wɔ bɛyi ɛsɛ adeɛ. Obi kura deɛ ɔsi bɛyi ni hɔ. Wade aseɛ, which is it's all imagination. Sɛ bɛyi ɛnyɛ adwuma deɛ, ne tumi bi ɛni hɔ ɛyɛ adwuma. Sɛ sunsum ni hɔ deɛ, ɛne bɛyi nso nni hɔ. So wade aseɛ, nti ɛyɛ adeɛ ɛwɔ hɔ. Nti mimi deɛ asase so a mebaeɛ no is the one of the thing na Nyame de me baa for that. Nti nnɛ no a wato nsa frɛ me, pɛ sɛ yɛkyerɛ nyama kakra na nipa tiefoɔ sua biribi na ɛyɛ natural. Wo so kɔfa no abɛyɛ a, you see it physically. Ɛnyɛ afɛn sɛ wodwa w'anum. Physically. Wa wobɛtumi ayɛ wo a wɔwɔ fie a wohwɛ me sisi a no, just to bo ase, mɛmfa wo data nkɔhwɛ ɛto kɛseɛ, nufu kɛseɛ ano a ayɛ sɔkyee. Wonya mfe ɔbaa no ahyɛ dɛ na wayɛ n'ano tenkɔn no de bɛsi social media, wonya mfe. Wofa feelings kakra. Ofia ɛyi misbɛ ɔse sɛ wo ne ne bɛda a, kyɛ sɛ ɛte ne na ne sɛbisɛbi na kosua kuma aboɔ ɔden sɛ visa ne twɛ bɔ ɔden sɛ visa, Canadian visa. Eti ɛmfa wo data nkɔhwɛ Canadian visa na wohwɛ a wobɛyare. Wonya mfe mmaa no wahyɛ da. Obi wɔ watwi n'anim kɔɔ, wayɛ nome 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 nome, ɛna waka n'ano lipstick fɛfɛɛfɛ na wabɛsi hɔ na waka asɛm, menya ku anka mepɛ, menya si ampo na wayi ne nufu na ɔde ato hɔ na ame na ape afa ne bo so. Nti wohu ana ho po kyɛkyɛkyɛkyɛ, wopɛ ne koraa nso a wɔnyɛ. Obi si ee sɔfo. Wopɛ ne koraa wɔnyɛ o. Nti adeɛ baako pa a mema ka ne sɛ just be wise and know where the truth is coming. Basɛ sɔfo, ɛyi Bible mu ɛwɔ mu am sɛ menim sɛ Noah sɛ ho anya o, ɔbɔ akokora no na ɔyare, ɛna yɛkɔbɔ mpaeɛ, Nyame se monkɔpɛ ababaawa a n'anufu gyinagyina so na ɔmfa ne bo mfam ne po na nti wotumi sɛ ɛhɔ no biribi wɔ hɔ o. Dabi o. Ayaresa different bi wɔ hɔ. Na maame, nka biribi nkyɛn. Nufu ankasa pɛ sei no, nufu kita tumi according to Isaiah 66 verse 11 no. Nufu wɔ tumi papapapapapa. Ɔsɛ mo num nufu na moanya nhyira mu nimdeɛ na mo mo ho ayɛ fɛ. Na nhyira di mo akyi. Nti bɛrima bi a wohwɛ mi anapa ɔsɔre a, wode koto na ayere mfa nufu ɛnka wo moma so kɛkɛ. Kai. Wokɔ bɛyi. Bɔnsɛm asɛm no. Alright, me can say I like radio. So na mo wɔ no you see on both YouTube and Facebook and you streaming live at the amamo. Eh, special program a yɛde brɛ ɛyɛ spiritual implication of herbs. Haban haban no deɛ ɛyɛ ne ade ade ɛna yɛato nsa afrɛ ɛyɛ Prophet Eric Akwasi Antwi a ɔne yɛ ɛtwetwe nkɔmmɔ yi na ɛna wote ne ne ɛtwa gu hwɛhwɛhwɛ sɛ waka ne na wate ɔsɛ ɛnofoɔ ɛyɛ yareɛ ɛma ɛma yaresa ahoɔden wom na sɛ ɛnufoɔ yɛ papapa na pa wotwe ne mii ansa wakɔ adwuma a bo sɛ ɛdee no deɛ wabɛyɛ biara na yɛ sɛ ɛkɔ so blablabla. Odifoɔ, yɛn nsɛm na yɛnkɔ nhaban no bi so. Yɛnkɔ. Program yɛbɛyɛ no part 1, part 2, part 3, part 4 saa kɔpem sɛ yɛbɛwie. Mayɛ ready ama wo. Yɛn di kan nhwɛ ahaban bi te sɛ palm tree. Very good. Deɛ ɛyɛ ɛna ne nansa a wɔn te di yɛ Hosanna Hosanna, wɔn sɛ mmerɛnkɛnso yɛ a saa na ebi mo frɛ na wɔdin bebree bebree. Palm tree abɛdua no ɛne abɛn nankasa deɛ nim sɛ yɛdi wode bɔ abɛn kwan a agya wonya bi ma atwoma de bɔ abɛn kwan ma wa anaasɛ ɛyɛ ɛyɛ dɛ ɛdɛn biem apart from sɛ yɛde abɛn kwan, ɛdɛn biem ne yɛde yɛ? Yɛ ɔmɛda ase ma adeɛ a wabisa wei ɛyɛ ade kɛseɛ paa. Wɔn sɛ maame nka no kura bi nkyerɛ asɔfoɔ. Asɔfo yɛ nipa a wɔn yɛ nipa a wɔn ma nipa commit suicide. Na yɛsan yɛ criminals. Ɔpa akorɔmfoɔ paa ne asɔfoɔ. Saa mu? Yeah. Ba sɛ woyɛ sɔfo? Yeah. Nti woyɛ korɔmfoɔ? Menim nea meka no. Okay, yɛtie o. Nneɛma meka saa ni sɛ woabɛto sɛ me a meteɛ yi, mede bɛnkansu no gu nsuo mu ah, na mede nantwi abɛn mmienu ɛde aka ahyia na mede ahaban a yɛfrɛ no mɛnkanso 14 plus 1 plus 1 no yɛde bɔ abɛn ne baako mu, nantwi abɛn ne baako mu, na masɔ me candle yellow na mafura me kɔɔ na mefrɛ so tumi. Sɛ mefrɛ so tumi wie na mede nsuo no soa wa, wontumi nsoa. Ei. Ya. Na tumi no abɛhyɛ mu. Ne yɛde adwira gu nsuo no mu. Aban baako deɛ memmɔ din. Yɛde gu nsuo no mu wie a, yɛfa aboɔ bi yɛfrɛ no awuyamboɔ, ebi frɛ no monsamboɔ. Yɛde tom soa wa, wontumi nsoa. Wona ahosuo ɛden nso ma ɛbɛwoso sei saa na ɛde wokɔ sei na ɛde woba sei na ɛde wokɔ sei na ɛde woba sei. Nea wobɛka no sɛ wei yɛ abosomsɛm. Yɛwɔ abosomsɛm. Abosomsɛm sɛ obi twa mogya, obi kɔfo obi mogya bɛyɛ biribi. Woanyɛ mogya o. Wei yɛfa aboɔ awuyamboɔ. Yɛfa awuyamboɔ no wie a, na yɛafa mɛnkanso. Yɛwie a, obi a wanyem a wakyɛ na doctor sɛ yɛkɔɛ na operation. Yɛwie ahwɛ adeɛ 14 yɛde gu nsuom no, yɛafrɛ sunsum aba na yɛde asoa nipa no kunu sɛ wo na wo ne ɔbaa no daeɛ sɛ mfomso bi na ɔbaa no yɛ, yɛmfa nkyɛ o, yɛmfa nkyɛ. Yɛwie a ne yɛhwie nsuo no afi adeɛ no mu ɛso bɛma na ne ho po mfifire fi no obi a nkitam sunsum na asane. Yɛfrɛ tumi. Yɛwie a, hwɛ adeɛ o, 14 yɛadane ne ti, adane ne ti akɔ sei. Sɛ akwadaa no abea afuro no mu a, ɛtwa sɛ ɔdane. Nti yɛka si a nipa bɛ sɛ afei nsuo no dane sei a na ɛwoso sei a bɔ sɛ afuro no ɛgyina hɔ na ɛntumi. Dɔktafoɔ sɛ ɔmkɔyɛ no operation no na akwadaa no adane de ne ti aba fam na ne nan akɔ soro. Owie ahwɛ adeɛ ne yɛ mɛnkanso yɛabɔ ne ti sɛ kɛhyire ne yɛde ato nsuo no mu sɛ ɔbaa fa kɔdware 3 days wamfa no adu hospital ntɛm na awo bɛka no. Sɛ mu so ɔden de a, ne yɛde mɛnkanso no ato ne nsa kɔn sei, ato ne ha, ato ne kɔn mu, ɛde bi yɛama bɛrima no ade bi abɔ n'afuru so. Nti bɛrima no na de bɛkɔ dan mu anadwo 12, ɔbɔ ne kra din a na ɔde blade atwa mɛnkanso no afi ne nsa saa kɔsi ne nan ase. Ade kye a, ne yɛma ɔde agu awia mu. Ɛno nso wɔ adeɛ a yɛde bɛyɛ. Yɛwie a, sunsum akasa sɛ nansa awoɔ bɛba. Nsuo ne ni akɔda no sunsum sɛ Onyame de nsuo bɛgu ho na wawo afa ne ho afa ne ba. Ghana ni yɛyɛ saa adeɛ wei na me wobɛto sɛ mafa fo de awɔta na mede mɛnkansu keka si ade mu de yɛ adeɛ a. Wo sɛ abosomsɛm. Na ɛneɛ Palm Sunday du na ɔsɔfo sɛ twa bra nkuo mu na fa bra na ɔmfa wo nyina asɔɔdan mu a, saa sɔfo no ɔnyɛ korɔmfoɔ. Wɔnyɛ criminal. Oh, okay. Nti yɛde asɔremma no agu asɔredan no akyi na yɛteɛ, Monka praise the Lord na yɛagye so amen. Momfa sika no mmra na yɛde aba na yɛagye na asɔfoɔ live good. But adɛn nti na yɛntumi nka nkyerɛ asɔremma no sɛ mankansuro no yɛ ade papa? Sɛ onim sɛ ɔka a, ɔno ɔbɛkɔ akɔtete ayɛ. Enti na mesɛ asɔfoɔ no yɛyɛ akorɔmfoɔ. Wopɛ nnipa a ɛyɛ akorɔmfoɔ a, wɔn a wɔkɔ korɔnobɔ no yɛ kɔm na ɛde wɔn. Bɛ yɛn yɛbɔ korɔno awie asɔre ma no professional way because nea ɛtwa sɛ yɛkyerɛ wo yɛnkyerɛ wo. Wobisa ne Kristofoɔ sɛn tɛn a bisa wɔn sɛ awuyamboɔ yɛde adeɛ wɔnim ade ko ne sɔfo no nkasa ɔgyina hɔ kora nim ade ko nti ɛbɛyɛ dɛ na wahu ade ko no watumi de bi aboa no nti woyɛ ano aka kyerɛ sɛ yɛ abosomsɛm nkɔ hɔ asɔre na mefa ho me memfa nipa ho. Me maame kɔr wɔ mu sɛ ɔmmpɛ m'asɛm koraa no ɛmmfa me ho. Me busuani a ɔhwɛ me koraa nso ɔmmpɛ m'asɛm ɛmmfa me ho. Wo a wotie me so so a wo so wompɛ m'asɛm nso ɛmfa nso wohwɛ daakye sɔfo a wohwɛ me wobɛwia wo ho akɔyɛ. Ne nti na m'agya baako ato mu no. Kyerɛ sɛ wowie a wofrɛ me sɔfo mepɛ adeɛ no a wokyerɛkyerɛ no. Na tam a mehyɛ ase teaching about spiritual thing 2019 ba no na ebi kasa tia me. But na those people are fighting to get me. Obi wɔ frɛ me papa wo teachings bi ade maa no mede ayɛ adwuma na ayɛ adwuma. Hwɛ me nkansuro na tete berɛ no kuro mu sɛ yareɛ baa te sɛ covid baa yi yɛtwa me nkansuro nkɔn mu baako baako nson nson no hwɛ ne yɛde yɛ yɛtam awuyamboɔ ne yɛfa me nkansuro no mmienu ne yɛde kɔ ahemfie ne yɛde akɔ ahemfie gate no ano yɛwie a ne yɛhwie nsɛfoɔ agu kura mu ne yɛde ɛɛ fɔɔ no aka no kuro ne akonkɔn so konkɔn so ne kuro ne wowura kuro no mu a yɛde akɔtoto yɛwie a ne yɛde nsafuo asisisisi ne yɛfrɛ nsafuo wɔ kura mu nsafuo wɔ Bible mu nsafuo wɔ Bible mu yɛde yɛ sunsum nnwuma na nipa nim ntia nkurasesɛm na akyerɛ Kristofoɔ. Na sɛ ɛnyɛ nkurasesɛm paa a, adeɛ a Nyankopɔn de akyɛ wɔ Ghana no, ɛne wiase afɛnɛ nyina, we are the best people to serve God. But we cannot serve God. Akristofoɔ na asɔfoɔ ama yɛayɛ ahiafoɔ. Asɔfoɔ ama Akristofoɔ ayɛ ahiafoɔ. Simply because na adeɛ no ɔntumi nyɛ no, ɔbɛ condemn ne nua asɔfoɔ no sɛ wei ɔmfiri Nyame. Nti menni n'akyi. Wo nso wonni hwee. Hwɛ adeɛ. Na ɔmahene Watutu ka, wayi ne ntama afi n'abati na wabɔ ne pɔ wɔ ne yase na wafa nsafuo no. Ebi wɔ deɛ yɛka sɛ ɔman no ne yɛabɔ dwa ne yɛhwie nsa. Yɛhwie nsafu gu fam. Yare bɔne bi aba na ɛnkɔ o. Yɛmpɛ pɛtuwuo, yɛmpɛ mpɛtuyareɛ, yɛsrɛ nkwa tenten, yɛsrɛ asomdwei, sika, kwan ho sɛn. Na yɛhwie a yɛwie a, na yɛde kora no asi hɔ, gya kakra wɔ mu. Ɛsɛ nsamafo a mokɔ nso, momma yare bɔne wei mfi kuro no mu. Momma ɛma yɛnhu yare bɔne wei. Ne yɛpɛ ne sɛ nkwa a ɛwie a, hwɛ adeɛ, na yɛate ahaban a yɛfrɛ no adwira, na yɛde mmɛnkansu no ahyɛ bucket mu asi kwan no ano, na yɛde baako nso akɔsi kuro no mfimfini. Ɔbɔneɛfoɔ bi ntumi ma kuro no mu. Ɛnnɛ nso suaterɛ nti, Yɛsɛ yɛ abosomsɛm. Hwɛ! Woammɔ wo ho ban a, kwasia bi bɛma wo babaa n'abrabɔ asɛe. Na wonya wonya nuabaa kwasea a, wonya akontagyimifoɔ de no ba fie. Wo nuabaa gyimi a, kɔfa bɛmma kwadwofoɔ no de no aba fie. Sɔfo se dɛn? Mese wo nua baa gyimi a, ɔba akɔfa bɛma kwasea de no aba fie. Ɛndeɛ ɛno ano no. Ɛno na obi ka ɔse foolish man son. Ah, obi nso se ɛyi foolish foolish woman follow foolish man. Enti adeɛ bi wɔ hɔ a wahu. Agya, ayɛ a na ɛyɛ awerɛhoɔ a Kristofoɔ ho mmɔbɔ. Enti mɛnkanso yɛ adeɛ a ɛdi tumi bebree. Yɛde gyina nipa hyɛberɛ. Enti woba 31st wɔ ha a, Yɛasɔ gya awie no, na yɛahata ne nyinaa, na yɛahye na ayɛ nsõ. Ewie a na yɛde afra anointing oil. Ɛno nso yɛwɔ ade a yɛde yɛ na yɛde anointing obiara. Obiara fa kɔsi wo fie, fa bɔ ho ban. Oh, okay. Enti wobɛba no ma prepare nsuo a mede me foda wata no me nyama no ma prepare nsuo menka nsuo wɔ mu. Ɛno nso 21. Yɛwɔ ade a yɛde yɛ. Wote 7 ɛwɔ ne yɛde yɛ. Wote 14 ɛwɔ ne yɛde yɛ. Wote 21 ɛwɔ ne yɛde yɛ. Na ɛsɛ 7777. Thank you, thank you. Na yɛkeka kɔ no wate aseɛ. Agye sɛ wosi a wonim nyansa si na wabɛte aseɛ. Medase hɔ. So yɛwie ahwɛadeɛ, akwadaa soro yadeɛ aka no no, yɛsɛ nnɛ soro yadeɛ ka obi bɔ o, na ne ho po kyɛkyɛkyɛkyɛkyɛkyɛ. Hwɛ adeɛ, ɛsoro yare ka ɔba no ade ne ba a, Akwasi Antwi. Simple. Na makyerɛ sɛ monkɔpɛ mɛnkanso no mmra. Mode mɛnkanso no aba no, yɛwɔ style de bɛyɛ no, ɛyɛ mmiɛnsa pɛ. Yɛde abɔ ne mu pɛpɛɛpɛ. Yɛde bɔ ne mu ahwɛ adeɛ, na yɛfira no koogyan, na yɛahoro ne nipadua fo de wɔta no. Yɛhoro ne wie a, yɛde koogyan no afira no. Yɛwie a, na yɛde no agyina mɛnkanso no so 14. 14 no, yɛwɔ nsɛm a yɛbɛka na yɛakasa akyerɛ ɔsoro ɔbɔ adeɛ. Yɛka kyerɛ ɔsoro ɔbɔ adeɛ sɛ wie a, na afei bohu sɛ ɛsoro yadeɛ no ate na ɛkɔ. Akwadaa no ho atɔ no. Ɛnso nnɛ de asɔfoɔ sɛ ɛnyɛ o. Ɔmo sɛ ɛnyɛ. Enti Palm Sunday dui no, bisa Kristofoɔ no ɛkɔ asɔre sɛ, na ɔmo de kɔ asɔre no, dɛn na ɔmo sɔfoɔ de yɛyɛ? Ɔmo de kɔtontom Nyame. Ɛɛ, ahemfo nyina rebo, ama nyina rebo se ose, ɔma nyina rebo se. Wɔwie a, na mo de ahyehyɛ bag mo sɔre nkɔ, agyimifoɔ, yɛagye mo sika no awie. Na kyerɛ sɛ, sɔfo ma membisa wo, na kyerɛ sɛ time a yɛhuu sɛ Jesus te donkey no so na wɔyɛ no Hosanna, Hosanna na wɔde mmɛnkanso no ebi de gu fam, ebi de fa no no, na kyerɛ sɛ kyerɛ biribi. Ɛkyerɛ biribi. Ɛkyerɛ tumi. Obi kɔ ɔko na ɔdi nkonim a, yɛbɔ ne dɛn? Paada. Enti wɔhu sɛ ɔsahene no, okita tumi na ɔreba. Enti sɛ saa na ɛte deɛ a, yɛmpagya mmɛnkanso no mfa nhyira no. Ɛyɛ anuonyam adeɛ. Hwɛ adeɛ baako a ɛwɔ mu nso ni. Ɛda a ɛyɛ Friday biara, obiara ntie me. Wopɛ sɛ wotumi ne bosome no operate a, pɛ birisi. According to Daniel chapter 9 no, pɛ birisi. Wopɛ birisi wie a, mepakyɛw paapa, maame, obi abɔ wo dua, obi akɛse w'abusua sɛ abusua no ntumi nyɛ yie da. Nti mowɔ ntwɛtwɛ daa, mepakyɛw pɛ birisi, ntoma tuntum no, fa fira na fa mankansu fa bi bɔ, fa sɛn wo kɔn mu, fa bi bɔ wo nsa mmienu, na gyina abosom no so saa na kasa declare words. Wo declare words a, nea wasɔre atia wo no ɛnyɛ adwuma. Wow. But yɛ saa mankansu yi, wogyaa me a nsɛm a mɛka wɔ ho no wahu. Bɛyɛ me secret, ɛyɛ me secret weapon. Ah, nti woba asɔre wɔ me ha deɛ a, automatically. Obi tumi ba asɔre, ɔbɛba na mafa mankansu na mede yɛ nyama. Wobɛhu sɛ ade kye paa womma asɔre bio. Kurasini na woyɛ o. Kurasini, wo ti wo fie yɛ nware. Mmarima twi mu kɔndɛm, mmaa nso twi mu kɔndɛm. Na waba bɛwura baabi si a, wonnɛ Nyame ase. Yei! Me, obi a ɔse fie no yɛnware no, ɔne mmɛto nkyia anapa tututu. Abɛn a aduane mmaa so a mankansu no si mfimfini fɛfɛɛfɛ no, na mama wode spray ɛne red wine na mama ade kɔ aseɛ. Wokɔyɛ adeɛ a ɔse yɛ, mese fa mankansu no bra. Na mama ade akɔtwere fie. Mede yɛ ade wie a, mese fa kɔtwere fie. Ɛwo a fa gya tom. Wode gya tom, bɛrima no sɛ ɔfiri nifa sɛ ɔfiri nifa, ɔba bɛba yɛ wo ho adeɛ. Ɔntwi wo kɔndɛm bio. Wose mankansu nyɛ. Ɛno na Akristofoɔ ho wɔn pɔ. Na yɛbɛkɔ so ama yɛn ho ayɛ mmɔpɔ. Hwɛ adeɛ a yɛfrɛ no kurobo. Kurobo no yɛwɔ fitaa ɛne yɛwɔ papa no wɔ hɔ. Yɛde mankansuro de yɛ adeɛ de hyɛ adeɛ de gyina edwadie. Ah, so Enti yɛte asase yi so Na ɛne yɛn abrabɔ ayɛ basaa. Sɔfo, obi bɛbisa sɛ, wodi nkan ɛyi ɛm palm tree ne deɛ obi anim ade korɔ, na ɛyi no so yɛ deɛ adeɛ, adwira yɛ dɛn? Adwira, oh Awurade Nyankopɔn, meda ase sɛ wabisa. Adwira yɛ adeɛ a ɛɛ ɛkɔ Akyemman mu ne Asanteman mu deɛ a, wɔn nim ahaban yɛfrɛ no adwira. Na ɛnnɛ yɛ Namafo na bebree nnim. Nti na mesɛ me no, menyɛ 9 months. Nti me nsɛm bi wɔ ahwɛ abɛka, meka tete nsɛm nko ara. Menka current, current deɛ hwee nim. Nsɛm a me nana ayɛ aponkuo ntimi anwie no, ɛno na me mete ase a meyɛ. Na mebɔ saa maame no din kɛkɛ wɔ asɔre a nipa tumi bu hwi saa. Oh, saa. Yes. Ɔbɛyɛ sunsum dwuma. Nti sunsum nipa bi abɔ ne din yɛ sunsum sane. Me ankasa kɔ metumi bɔ din a metumi gyina pulpit, megyina hɔ dinn bɛ sɛ ma take the realm of the spirit. Ɛna ma mabɔ ne din sɛsi ayi, meda pɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ me haban. Nti menni competitor. Adwira yɛ ahaban bi a obi a ntafoɔ ɛrekɔ ayi ase a ɛno na wɔde hyɛ wɔn aso akyi. Ansa wakɔ ayie no ase. Te sɛ me a mewɔ ntafoɔ mmienu yi. Yes, ɔbɛkɔ ayie ase a, ɛno nso yɛde gyina ntafoɔ. Ɛno nso na apɛ sɛ wayie ba a, wobɛkɔ tetefoɔ na wɔde nsuo de agu adeɛ mu ne kurobo ne yɛsom ne yɛpete ne yɛ ayiri bɛɛba. Wofi sɛ ayie ayie yɛyɛ no kɛkɛ, wobɛbɔ ka, wonya sika. Wow. Wonya sika, yɛde adwira nti wokɔ akyemma mu a, wakɔ amusia ba no wɔsi ahyɛ nsuo so adwira na egu mu no o. Wohoro nsa, woyɛ den abɔbɔ nso wɔntumi nya hɔ nkɔ. Wobɛbɔ soa, hwɛ adeɛ, nipa na owui ne ntam egu adaka mu no, ne yɛkɔyi baako, yɛsuan no kakra, ne yɛde adwira no abɔ mu abɔ baabi, ne mpanimfoɔ de bi agu adeɛ mu, ne yɛto pete. Saa yɛto pete saa, woboa yie no, wo kɔndɔ koraa bɛba. Wobɛbɔ nsoa. Ɛyɛ no bɛba no ayɛ dikadikadika sɛ eyi nkurɔfoɔ eyi de aba. Ɛyɛ no kɔ akyemma mu na kɔbisa wɔn na hwɛ. Mmerewafoɔ bɔ adwira so ɛyɛ nea woyɛ tete nipa. Ɛna asɔfoɔ sɛ na ɛtumi bɔ dwira so. Twa n'anim yɛ ɔbo saa na wagyegye asɔre ma ne sika no asokɔ. Bɔ mo ho ban. Wow. Bɔ mo ho ban. Mo mo nware haban na wɔn ho nyɛ dene. Na wɔn ani nna hɔ. Bɛɛfoɔ hyia no a na wɔakyia no. Wɔn oduru. Mene Akristofoɔ asɔfo bɔ wɔn ban na wɔgye yɛ sika. Yɛgye wɔn sika no saa nso so hwee ma. Eh, last na mebisa sɔfo bi sɛ, ah, sɔfo adɛn na wotɔn stickers de ma asɔre mma sɛ wɔmfa mmɔ wɔn dan anim, fa bi mmɔ ne store Nea yɛnim ara no no. But wo deɛ bodyguards na di w'akyi. Nea yɛnim ara no no. Sɛ na mekyerɛ sɛ wopɛ wopɛ nipa a wɔyɛ akorɔmfoɔ asɔfoɔ. Asɔfo yɛyɛ akorɔmfoɔ o. Sɔfo yɛnhwɛ ayi so ɛ odi aba. Thank you medase. Odi aba yɛ adeɛ a aboa baako pɛ ɛna ɛtumi kɔ aseɛ. Hmm? Aboa bɛn no? Aboa kusie wahu. So nso ɛsɛ wowi kusie bi no ayɛ bayifoɔ. Mm. Aboa kusie suro di aba worɔfo. Osuro. Osuro paa. Okusie nkɔ di aba ase. Aboa bi atumi kɔ, ɔno pɛ deɛ ɔnkɔ. Ɔnkɔ. Ɔkɔ ɔbɛwu. Ɔfa aseɛ na ɔbɛwu. Ɔbɛwu. Obi nte mmɔ no koraa ɔbɛwu. Ɔdi aba. Aboa kɛseɛ nkɔ aseɛ. Adɛn ntia? Yes, ɛwɔ tumi. Na na nana kusie so nyɛ. Kusie deɛ sɛ ɔnyɛ. Nti obi a ɔtaa we kisie bi n'abrabɔ nyɛ papa. Wow. Yɛse ntafoɔ so nwe kusie. Yes. Wopɛ sɛ wo ntafoɔ. Obi wɔ se ma wo ntafoɔ na me deɛ me ho akyere me saa ma yɛ ɛnyɛ yie. Nyame sɛbe sɛbe nyame nyɛ kwasea o. Ɔbɛbrɛ wo adeɛ na owie ɔsan de ahokyere ato so ama wo. Ɛyɛ package. Akwadaa no yɛde no aba fie no ne wamia ne nsam sɛ hwɛ adeɛ ne nsa na wayɛ ne sei. Na ɛhɔ na n'agyapadeɛ, ne portfolio, ne biribi ahyɛ. Nti wo papa no ne maame no, mo asɛdeɛ no sɛ sɛ mohohoro adeɛ no si hɔ na mode dware no. Nti wohia wɔdi aba ne serewa. Yɛbɛka ne ntrama. Wohia wɔdi aba ne ntrama. Ah? Na wahyɛ ne nsuo. Na ade koro watum kakra. Na wahyɛ ne nsuo. Akwadaa no mode mmɛduru fie ma wohoro ne nsam. Mode soro nsuo anaa nsuo ɛtene. na mode ahyɛ asi hɔ na mode dwa wode foda wɔtɛ kakra gu na mode dware no. Ɛyɛ akora ketewa no. Yes. Na onyini onyini du baabi deɛ ntumi ɔmo nyini du baabi a ntumi nyɛ. Dɛ wayɛ awie so ne nsa no wɔakyerɛkyerɛ mu ama no asɛe. Mm. Ah wɔasɛe no. Kyerɛ sɛ ɛɛ woba no yɛkyerɛ nneɛma mu yɛ ma wo spiritual cleansing na ade kɔma aba no. So ɔda aseɛ. Nti me ba bia a yɛde fi hospital ba wone sɛ asɔfo no dodoɔ no yɛ nkwaseafoɔ ɔmo kita honhom fi nti woma aba sɔfo bi to ba din ne wanto ne yie a ɔbɛsɛ ɔba no abrabɔ oh, wow. ah, ɔbɛsɛ n'abrabɔ nti wo deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ wode akwadaa no abɛdu fie awie no na wahohoro ne nsa no mu na yɛde ahyɛ odi aba no ne serewa no ne kurobo ne foda water no Ɛno ne nsuo a yɛde dware no for 2 weeks no. Nti dɛ obɛpie abɔnten obiara pɛ n'asɛm. Ɛhɔ ne yɛde srɛ sika ma akwadaa sɛ wonyini a bɛyɛ sikani. Awurade ma w'ani nyɛ dene. Awurade ma wonyina wo ho nyɛ dendenden. Na tete no dɛn ne dɛn ne yɛde tɔ adeɛ? Ɛnyɛ ntrama. Na kyɛ sɛ ebi mu Dowries. Oh yeah. Ɛne yɛde tɔ adeɛ meboa. Yeah. Nti ni atwam. Atwam. Saa na ɔmo ka odifo ɔmo sɛ atwam. Ɛni sika bi tɔ. Ɛnɛ bɛhu maa na yɛde abobɔ ɔmo tirim na mmaa na dreadlock na ɛbobɔ mu. Ɛmfɛ function. Dabi o, ɛnyɛ function. Yɛka sunsum nsɛm. Yɛka sunsum nsɛm. Ah? Oni onim sika die no, onim ne pɛ. Na ɔde nsuo ka no, ɔkɔ hospital yɛmfa nsuo nsi ne so. Woda wode Water Works foɔ kaa, yɛntumi mfa nsuo nsi wo so. So wade aseɛ? Wode Water Works foɔ kaa na akɔ hospital yɛnsa fa nsuo nsi wo so. Dabi dabi. So wode Water Works foɔ kaa, yɛntumi mfa nsuo nsi wo so because ɔde ka dada. Yes, I'm out carry forward. Onyame ne ɛboafoɔ. Oh, I see. Ɛnna sɔfo kyɛ sɛ mede me ntaafoɔ ne ba. Oh, ɔmo di mfie sɛn? 14. 14 nye problem. Yɛ yɛbɛ prepare kogyan ma ɔmo. Ɔmo ɛyi ɔmo hu ɔbaa nti. Yɛbɛ woyɛ bɛ yie. Aye. Yɛbɛ prepare kogyan ma ɔmo. Oh, okay. Na ɔmo afira. Meka sɛ maame bi na okuma ase na ne ma ne ba de biara no ɔbɛda bɛ sɔre no 2 weeks biara na ne kɔ hospital na wakɔtua sika na wama ne mogya na wama ne mogya na wama ne mogya. Na wonim until sɛ ɔde ne brɛ me, ɔde akɔra ba no m sɛ ah, man prepare ne yie, nti sɛnea tie ni, nti sɛnea mobɛyɛ nie, monkɔ na monkɔhwehwɛ adeɛ mmra. Ɛna yɛ prepare kogyan ɛna yɛde maa no. Yɛ prepare kogyan no maa no, meka ara sɛ within few days no na biribiara to atwa. Afɔ kɔ hospital, yɛsɛ ne mogya biribiara yɛ collect. Ɔwɔ mogya so, nti nneɛma bebree wɔ hɔ a yɛayɛ ho sɛ yɛnim dodo so ara sɛ yɛayɛ ho sɛ yɛnim, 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 ɛnso yɛnim hwee, yɛnim hwee. Ɛnna ne yɛ sɛ ɛyi ɛhintasɛm wɔ hɔ o. Oh, nneɛma wɔ hɔ. Sɛ mo sɛ mobɛfrɛ me a, yɛde nneɛma bɛ educate atiefoɔ na yɛhu na yɛahwɛ na yɛhu sɛ ampa biribi wɔ hɔ. Ɔse sɛ yɛbɛfrɛ no bɛma yɛhu sɛ biribi wɔ hɔ ampa. Na meka kyerɛ mo sɛ wei ɛyɛ hɛ spiritual matters nko a, sunsum mu ɛyi amanehunu. Ah, nti sɛ wonim sɛ wohunu amanneɛ bi wɔ sunsum mu a, ɔdi number bɛɛ na sɛ obi pɛ wɔ ne nsa bɛka wo, yɛmfa number, yɛbɛtoa so bɛ yɛmfa number no nto dwa. Me number yɛ 0543 41 91 60, 0553 40 14 62. Ne nyinaa wɔ WhatsApp, nti sɛ wopeke me na woanya me agya message, wogya message a, I'll make sure sɛ whatever it is no, mɛma nea woyɛ biara no ayɛ fɛ. Na wopɛ sɛ wodware wo ho nso a na wobene wo ho a, you are almost welcome na yɛnwa yɛma wo nsuo nware na bene wo ho na yɛdi kedikedi te sɛ ɔsoro abɔfoɔ, because yɛ yɛni abere ne yɛbaeɛ, yɛama amɛdi agorɔ. Okay, ɔsɔfo, ɛdɛn ne ɛyi kurobo ɛne akokɔ mmɛsa? Yo, meda ase. Kurobo yɛ adeɛ a tete berɛ no yɛ maame ne yɛ nananom no ɔmo de to ntama so sɛnea ɛnteteɛ, watem aseɛ, sɛnea ɛnteteɛ. Na ɔmo bɛyɛ na ayɛ fɛ, nti oyi ntama no a te sɛ wakɔ ayi ase aba no, ɔhu sɛ nipa bi a Nyame de five element na ɛbɔ nipa: nsuo, nɔteɛ, egya, mframa ɛne another one bi bi refi mɛkae. Honhom ana? Yeah, honhom, the spirit and the soul and the body and the water and the fire. Nti saa nneɛma wei nyinaa, obi wu na wokɔ ayi ase a, tetefoɔ no nim nyansa, nti no ɔmo mpɛ sɛ wokɔfa biribi de ba fie so, wate sɛ wokɔfa ɔhaw bi ba fie. Nti ɔmo deɛ ɔmo yɛ nii, ɔkɔ no ɔba a, ɔworɔ ntama no de sɛ awia mu pɛ na emu wu a, na ɔde kurobo no ayɛ dɛn ato so na ɔde akɔto trunk mu. Ntama no asan ayɛ foforɔ. Wonte saa scent no a nipa no owuyɛ no, wonte ne ho scent no, ɛmfa yɛ dɛn, ɛmfa mma fie. Bɛyɛ deɛ ne sɛ yɛ no, yɛnim saa deɛ no, yɛnim. Yɛnim saa adeɛ no. Nti obi kɔ ayi ase baa no a, na ɔde ne nyama abɛwura the whole thing no aseɛ. Nti saa adeɛ no nso na ɛyɛ den ɛsɛ yɛ nyama. Nti kurobɔ yɛ adeɛ a wopɛ sɛ woyɛ wo ba na ɔyɛ kɛseɛ a, anaa ɔyɛ nipa titiriw a, yɛde to nsuo mu dware akwadaa no, yɛde to ne nyama mu, yɛde to ne nyama so. Nti wontumi mfa ade bɔne bi ama ɛdɛn ɛmɛyɛ akwadaa no. Because mekae sɛ wohu sɛ tete no, ɛnɛ na ne bia tete no na ɔmo yɛ ebi a ɔpɛ rɔba na wɔdwa yɛ nneɛma no nyinaa sisi mu. Very good. Powder sim, nku sim, Very wei good. sim, wei sim, Very good. biribi a na ebi da mu. Very good. Oh. Nti saa nyama no ɛna ɛnɛ yɛyɛ nim ɛna ama yɛbrɛ. Nti kurobɔ yɛ ade a is very special, powerful something. But nɛ how many mmaayewa no aba no ɔwɔ adware adeɛ, because akwadaa nkasa no ɔwɔ no ntama koro ne bi ɔde bɛturu no. Wate aseɛ? Wobɛkɔ no, ɔda rɔba ayi pan mu na odware odware wia no, atam no hyɛ nkyi bɛsɛ mɛ nkɔbɔ piriman. Nti akwadaa ne piriman no ankasa ɔntua du fa no, wahyɛ ase bu piriman no bi dada. Nti ɔde kurobɔ no yɛ dɛ, ɔde yɛ dɛ. Nti ama yɛn mma no ɛwɔ mu nyinaa dodoɔ no ayɛ rascal na wɔn ayɛ basabasa because of preparation na yɛsi yɛde ma wɔn no, yɛmfa ma wɔn. Wate ase? Okay. Yɛmfa ma wɔn, yɛmfa ma wɔn. Nti ade a ɛha dwen, ɛha dwen na ɛha dwen. Nti sɛ yɛnim a, edwadie kurobo no a yɛde gyina dwa o. Obi sɛ makɔdi dwa, metɔn a na agu, metɔn a na ahye, metɔn a na agu, metɔn a na ahye no, yɛde kurobo ne atɛ. Atɛ yi a mmarima yɛde yɛto apa so yi. Kurobo ne atɛ, yɛdua no store n'anim. Yɛdua a, yɛde adeɛ bi ka ho, six flower, na yɛde ayɛ wɔ fam wɔ four corner of the store no, na yɛde atɛ no ahyɛ anim ne kurobo no. Ɛyɛ den sɛ honhom bi obi bɛsɔre sɛ ɔresɔre atia wo. Ɛyɛ den sɛ obi bɛka sɛ ɔyɛ dɛn, ɔreyɛ w'adeɛ ɛma no ayɛ dɛn, ayɛ ya. Ɛyɛ den sɛ wobɛhu sɛ obi bɛtumi ahyɛ wo nsam sika. But nnɛ yɛnnim saa adeɛ no. Yɛfee sɛ ne nyinaa yɛ abosomsɛm ɛna ama Akristofoɔ yɛakyɛ wɔ Nyankopɔn akwantuo no mu. Nti Nyankopɔn ankasa ba sɛ ɔbɛhwɛ yɛ yie di a, ayɛ a na ne werɛ ayɛ dɛn aho. Ɛne sɛ yɛka sɛ tete wɔ bi kyerɛ tete wɔ bi ka mpa. Yɛnhwɛ another dua bi wɔ ha. That is borɔdeɛ dua. Yo. Ɔhu sɛ yɛde aboa pɔnkye akɔto maternity ward. Eh? Dabi. Wohu da sɛ yɛmfa aboa pɔnkye nkɔto maternity ward? So nea mayɛ nka no na nkwanse dwom na ɔmo de yɛde ɔyɛ taa de ɔmo kɔ na ɛkyɛ sɛ ɔmo mmerɛ aso. Wahu sɛ ɛmmoa apɔnkye yɛ nipa bi a ɔmo nyare basabasa because they live on plant and they live on nature. Ɔbaa bi a mogya tu, tie me, mekyerɛ no firi. Ɔbaa bi a mogya atu na mogya no ntwa no, mebatɔ tie me. Fa borɔde dua no a yɛatwa no, futufutu no a ɛwɔ ho no, sisi bi so na adeɛ insect ɛwɔ aseɛ hɔ 10 minutes pɛ, mogya no bɛtwa. Baba, papa ka no biom. Mɛsɛ borɔde hono nwira no, ɔbaa bi a mogya tu. Bɔɔdeɛ deɛ esi hɔ no anaasɛ deɛ wakɔtɔ bɛdwa nea bɛdi esi no? Hɔ no, nea esi hɔ no. Deɛ ɛwɔ ho no yɛ waawae no. Waawae no sisi na adeɛ fa insect. Wowie a, pɛyɛ ayɛ hyire kɛseɛ no ho no kakra bi na nom, atwa ɛma bio. A ɛyɛ wo bra mogya anaasɛ bi a. Wohu sɛ mmaa no bebree hɔ mo bleed. Me ne wo kasa nsia, ɔbaa bi bleed serious a ɔredi hospital atwe nkyi a mogya no yɛ dɛn ɛntwa. Ɛma abrɛ o. Ɛma abrɛ, ɛma abrɛ paa. Menim woman bi a sɛ ɛsane sɛ ɔbleed a, pad ɛwɔ area nyina ɔtɔ no nyinaa, ɔtɔ pad no nyinaa. Nso ɔhyia me no, Nyame faa me so ma mogya no twae. Afei hwɛ ade borɔde no a, obi a ɔwɔ ɔsa sɛ obi wɔ aduane tɔ mpɛ no wasɔ ne yam na n'anim ayɛ sɛ nea atua no mako. Borɔde nwura na yɛadwa no a pɔnkye wie no, hohoro ho kama twitwa na hyɛ no nsuo anaa bɛnoa na adeɛ nom no sɛ nsuo. Nom no sɛ nsuo. Bɔɔdeɛ no. Mmira nka kyerɛ wo. Yɛ wadwa ho awie no. Nwura no a wokɔto agu no. Mhm. Nwura no a wokɔto agu no. Mhm. Ah. Twitwa na noa. Aha. Na nom. Na nom kɛkɛ. Ɛyɛ dɛn? Ɔsa no bɛfiri hɔ akɔ. Wow. Afei hwɛ adeɛ. Mese me mekyerɛ adeɛ a mekyerɛ nea ɛwɔ hɔ o, menka nea ɛnni hɔ. Obi se yɛabɔ me dua, yɛato me aduro. Meda a me nipadua mentumi mfa nto kɛtɛ so. Mfa nti obi se olontoyo no. Mm-hmm. Olontoyo. Olontoyo na ɛgye awie na ɛkɔtɔ atwene no. Meka fante ma me nua mfantefo ho ate ma meka yi. Ato atwene na ɛgye awie na ɛkɔtɔ atwene no, haban no. A wode wo si wɔ w'aduro mu ara ma no mfe. Ɔfe wie a na ɛde ato abosono ayam ara ma no nso afe. Ɔfe wie a yɛwɔ bese bi wɔ hɔ, ɔpae mmiɛnsa. Pɛ saa bese no kakra, tɔ bɛyɛ 15 cedi anaa 20 na wode wɔ fra. Wowɔ fra wie a, wode ayɛ ne sɛ afe awie no fa sra nipa no. Na ma meka ne sɛ woyam a womfa nsu nyɛ, de foda water na ɛbɛyɛ. Oh, okay. Na foda water nso yɛ papa wɔ mu. Mutation aba dodo. Nti wo de a woyɛ no sɛ wowia no ade wode asɛ nipa no ɔka ne ho a ɛte sɛ na yɛde wahyɛ fridge mu. Ɛka wo nipadua ɛte sɛ na yɛde wahyɛ fridge mu. Bɔ sɛ nipadua no yare bi a wɔn biara. Ɛde sra ne 3 days ne wowo pɛ na de praeɛ afa ne ho. Ne wowo pɛ na de praeɛ praeɛ tiatia de afa ne ho. De fa ne ho a wobɔ ha asɛe aduru no. Aduru no ntumi ntena nipa no mu bio. Ah. Oh, I see. Meka sɛ mekyerɛ ɛbɛgye nsɛm. Ɛbɛgye nsɛm because menim nea mekyerɛ. So ada sɛ menim nea mekyerɛ. Nti nam sɛ menni competitor.